Bema weni tie Naketia panso kamu Ema ketia pa Awa fidi ene to SOMPA FM TV Why Yasim SOMPA mani jeni akatia pa na unu wada SOMPA de asitine imunu Ema ketia pa Ye no mai mun sama kudiya mun samina ne kasebo Biji samni jasu samina SOMPA de abama SOMPA FM Ema ketia pa Premoto, ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima, Yamamunina ha awie. A Bronson see the SOMPA Cassiabo, a Sumo Cassiabui, every SOMPA 106.5 FM Accra no. And I'm your headquarters, Wokumase. SOMPA Kumasi 93.1 FM. Adam Fopa Radio, Paris, France. Doma FM, Doma Hinkro, 100.7. Enkranza SOMPA Mensonum, 90.7. Tachima SOMPA 106.1. Sunyana SOMPA 98.9. Kingdom Mankasim 106.1 FM. Kanesh Urban Radio, Kaneshi Market. SOMPA Takwa 101.5 FM. 101.1 FM. 101.1 FM. And no SOMPA Takwa. And what she decoder Subabia Radio on SOMPA FM. Your Facebook page, like share. SOMPA 106.5 FM Accra. SOMPA 106.5 FM Accra. Your YouTube nonso SOMPA FM Live. Your website www.sompaonline.com. Endpoint Homeopathy Clinic Prem to breakfast bobre. Ena asono Dr. Duboatin to Safro Sebra. Perfect baby diapers obatampa. With the ball bar nature sampa. Obana wanyana bro. Neto rushes ahodoɔ no obetimi ayi nso ede free ho sanso na 2026 regional investment roadshow no a gepekefo ede abramo na bi bekoso ewo sunyane bunu east forum ene miamia goso ebrepam ye becheche modi amamo hajia special local food so si de aduane papa na wonya kwatenten kasa natural mineral water abodu nso a wono mobi a eno nso ya wo kama fese woni pedu more than 70% eye nso eno nti mani ho agro ensemo ye de esommo ene awie die di makotene no ebini Omayi foto sanfo nsama hodo ya wode etudwa ewo mayi emrahye bedwafie no ene yede ebun nsama hodo bi a aka atwire ya wode atudwa fa enwuma ya wo mama na buso ewo mai Ghana emu na nkasa ho kro na no wosan de to so se ebaaro kacha kuayo ho nso a wo mo ani kuabro sika be se 551 million na wo mo de atokua ho nema se de beboa ama abafu kuayo about Ghana na Dr. Kesla to force na sem kroye okokan ye wo mahebedwam enro yi eno se Kumasi Accra Kumasi Expressway no se de wo mu jiri na yakoye nimu a ebe ya nwanwade kese pa wosan editudwa se suedro kwan wo mo hye na wo mo aye sunyan tamale Kumasi ene empotem ahodo bi eno so betimi aboa ama akoni aba ho nsam no etimi akonkan enti bra wo kan we nyina ye oman yi yesika sem bra wo mo de bono don kuma no ba no de ne ura Alexander afanya ma kan de se nya de ehia ni de ehia ne se wo beja achema wuntumi ene wo mo a ya chi wo mo efa amanyosem ho no na Media Foundation for West Africa enso chemu se nyatwom ena MPP for ye no efi se ade no wo mo se section 207 ni 208 no yensesam no edi entia ye de betum anim awie Asante wura otumfo se tutu a wotoso mieno wabo IGP abaso pa afei Asante Mountain Regional Police Command no se wo matimi aboa mabambo ho asem wo Asante Mountain no atimi agine ye
kane Ghana mampani a wonya ne ba bi ko nyame nkoso amfa ne kransie ye feri ne ikwaja fentem from ne so no John Evans Atamils yenya siboso me July mu pe ne yakai biribi na wo ma hyeda hye ho fa ne no na ne dwumadie bi a wo ye no ma me emiri atase abandada ne gya to ho na nso sesei wo mbekọ ho Dan someone see defense project na de hia kasa fa ho se wo me besra ban se wada won story wo tonko nso wonyane Penyini pa ya wada gold board ano de ato dwa se enipa binom ye freedom kuma no mu wo ma hyase etenetene wo mo nsa e wo ne sofa eniema hodo bi a wo msu se enkoye e wo natenaye opanyin no e de ano yie aba yakobuna pu e famu a posifo aso akromfo bi panchi na krono a wo mo kobo e na adwena wo mo fa ye de e chance a mo de computer ne to ho ye de ba wie ye be kwam no ne nsemu ne bo awura Nigeria akwa kopiem se nipa bonefo bi kwa afuo mu a akuafo be ye aduonu nan de wo ma hye wo ma se ensem pi ka wenum ho ene de som se endpoint homeopathy clinic from Tobre Kasebo ye ne de Kasebo yi esum wo wie eye me die nyame ehira no AKOSUA ADWOA obetimi so afrem AKOSUA NHYIRA me ne me adult children ADWOA ASARE enafi triple A man ejapia APAM DADAA Afi ye sheka siebona se edi amamwa omai fotosamfo Dr. Kasiela Tufosen enra enwokopie mu ewo omai marashebedwafie ya wode ekotudwa efa media fiscal policy review enhyehyeye ya ban no edigu akwanmu adwuma womo aye afe ba ko ne fa ya manyokuo NDC fo womo ba ye ne niam ahodo bi nso edani mu a womo epese womo ye na kopie mu ewo mrashebedwafie honom no ade ba ko a woka ye enisa aban ye timi abo atoto niam ama inflation womo ateso krahwa afimpinu ene aduro no 9 December no mu besi sabre ya ye womu as of June 2026 na de womu kirem se ne jembe ohamu chichemu enum ene chiri pomiensa wose nam sa ye so ma ene Ghana fom pempema nanka wo mti ohia buburo emuo no wo matimi ahye apagya dodo no a 950,000 ye keka ko million ba ko wo nyina ye Ghana fo amre bi atwam no nanka kyesa wo hye ohia buburo a wo mti mu afe ba ko ne fantem ya ban yi bai wo matimi atoto niema ama sankrofo nyina ebetimi akase ba bia wo mu gina no sesi ade eya ne sa nti wo mani sikasam toto ye ne de wo kyerɛ sɛ yade ekoyie pa yenti no abusuana nka yehwe ni musa yensa beka saa enne no na yabo ede amamo sede medi kan ekire mu no wo kyese nipa pempempempem ya wo mti ohia buburo mu no enne nwuma buso ema wo mo kora wo mo ye investors a wo mo epese wo mo de wo musika ba behye o my Ghana adwumadi ahodo mu no so obi ba nyade sese wo suro ekire kora afi Ghana de hye nso a wo mo ye o mankasa wo mo nwuma nso wo mo nso sese a wo mo kwa akobobọ se nyade sese wo musuro nsi ho ne ekire bia sanse omani sikasam tutuye no eyade a ekoya se ye kasa ide emre a eda animu aka kakra na amanyokuo NDC womo atwa saa 4 years na wie no womo hwe animu se eniema ebeye de achense de etie yentoa ensem no eso yeda so a ewon nsem a yewura to ba for sen omai photo samfo wode tu dwanra wo media review budget num na ansa na kini ya ba na ebe sore 2016 mu ho no wo hye bokra ka se wo ba bebu akuafo abebie farmer service centers na no trata ba combined harvesters mo afi uhia abapa of government feed Ghana program akwa kodua ni nyina wo mo de bia ba ne bo na afo ebeboa amakua ya akono eno achi ya nyini ya trasa aso sekan adono e wo se ye di mfidie ewurawuram ebi ne trata nom na wo mo plow na eho ade na no na yewura to ba for sense wo mo de 551 million Ghana cedis kura to Bank of Ghana ye adwuma wo mo de ni se 50 farmer service center no wo mo de biebie tractor beba combine harvester afi abano a yebedua ne akade ahodo e ka ho wo ka we nyina na no ponchiche ku ne ko ne tua na no wo bro so sei
Part of Government Feed Ghana program, we have commenced the establishment of the 50 farmer service centers across the country to improve farmers' access to mechanization and extension services. To support this initiative, government has deposited 551 million Ghana cedis into an escrow account at the Bank of Ghana to establish the letters of credit for the procurement of 1,840 units of agricultural machineries and equipment. These include tractors, trailers, power tillers, plows, cultivators, seed drills, sprayers, fertilizer spreaders, and combined harvesters, which will significantly improve farm productivity, reduce production costs, and enhance food security. Enti we nya dia ayasa brode ba bebo de nemo e ma mese na bebo akuayo ama ebinum kura san nya ho adwuma ayo ye wura to ba for sen media review budget ase ene obi esa ansemi so. Ensama wo buru suwe ni egusu echeche mu akyere mu na omanfo nyina nim se Accra Kumasi road mu a mota atwa kwan amoni gye ho no mutumi se tora bia etimi di udon hwere beye de wo ho ensia enum tora bi kwa enso se traffic isi so de a wo boa wusi mu anopa na dwekura na nkoduru Kumasi eti ama omanfo tete kwan ne kra omo ye no wo mu yeda eti de bia na ya tete ne abenedie eno se Accra Kumasi expressway no a wo mo fa big push program so aye no wo hyebo se wo mo be ye ho adwuma pa kwan no 6 lane pa o a obi abeka se hey acha don hwiri mienu se wo free Accra na wo Kumasi a wo di 2 hours ne bedru echese wo bedru ntam kura ye kwan ne wi a wo free Kumasi so no wo ba ne 2 hours now na wo demo no eti Dr. Kesila to force say enam say ehia aban ne nti wo de media fiscal policy review ne tudwa enra no ene wo bo amane say sa Accra Kumasi expressway no eye big push ni project kese a aban pese wo ye hu adwuma ntem na direction ye benya na anya bia 6 lanes we nam ha we kono wo mo ba ebetimi akate travel time no kura be ye don hwiri mienu be ye firi hokura ebetimi abo nti woka kyerɛ mrahye bedwafo no edi to speaker na nim sɛ eno na wo mo eya wo mo clear kilometers be ye oha aduonu mienu na wo matrem na atra na wo twe be ye dumienu eda ye nimu no eno ho adwuma eno mo be clearance no ene ye no and feature modern interchanges, bridges, intelligent transport system, electronic tolling, emergency response facilities, and rest spots. Mr. Speaker, Ghana government has made substantial progress in the project preparation. As of 22nd July 2026, yesterday, the Ghana Armed Forces have cleared 122 kilometers, representing about 70% of the 120-meter wide right-of-way in just 12 weeks. Mr. Speaker, the entire corridor is expected to be cleared by the first week of September 2026. Right Honorable Speaker, compensation assessment, environmental studies, engineering design, feasibility works are progressing simultaneously. The feasibility study and detailed engineering design are expected to be completed by end of August 2026, next month. We eye Accra Kumasi expressway ana motu aban etu a ebetimi aboa ye bewie nkwan no ewo big push project mu no ena Dr. Kesila to forcing editu dwa so mpaka sebo ya be edi ama wo awie na woka akwan wasam so kakra wode ato dwa se ofa ye toso mienu wa fiye mu no wombe hye project ahodo a wo ma hyase a eno no wo adrum pempenso a wo moje kwan awia ne sana ban edi sika behye mu ntentem se de be ya wo betimi awie na akwan na wo bo so no wo ka sunyan tamale kwan ya wo moye afei ebi befa Kumase na sueduro de enso wo bo so sunyan de enso wo bo so ene akwan ahodo bi edededa miamia ya wo mu gidi se wo mutimi ye ne ntem a ebetimi aboa ama adwedifo nso wo masoma adwo mo. Slightly ahead of schedule with foundation work and construction of the temporary bridge already underway. Right Honorable Speaker, I now take you to the 1,000-kilometer agriculture enclave road of which Parliament approved 2 days ago. Mr. Speaker, government has begun the implementation of the agriculture enclave road program. Government is investing $528 million United States dollars equivalent in cedis to rehabilitate 1,050 kilometers of feeder roads across 4 major agriculture
producing corridors. Mr. Speaker, upon completion, the project is expected to rehabilitate 1,050 kilometers of feeder roads, ensure 100% of rehabilitated roads are maintained under performance-based contract, expand the National Road Asset Management Database to achieve 100% coverage, create approximately 25,000 direct and indirect jobs, including at least 7,500 jobs for women, and reduce travel time by over. Dr. Kasiela Tofosen nensem bia wodi tuja efa akwan ho eni ekuti. Enti enoda wo bobo sansemi su nyina no na efutumra sebedweni ya wono anso na awura oman bedwe fie ho a donkuma ewo ho won na da wo ma no wosahene na okura ne pen wo joto enti aya se nsema wo keka no na jama wo be minus bi afirim wo so gina ya wo se won de yewura to ba force na kan nyina no sabi se ukuro ye oya ahe na pese omia na wansena kamu a yemfa ni bere no enkobo wansena wokuro num eba ne sa bebere ukuro de enti a wo ka sa ne se chama wuntumi 20 years imprisonment a wo de man we efa galamse ho no wo de wono tano no mire forest wo de kura no wo mo kan sabre na berekum galamse ma ho enti ezei berekum so de aba ho no wona de ba ya na ya asema wo busa enti wono ne nsema wo buru so nyina yese wo hu se eya amanyosem mu acheche na wo mo cheche a ya jeri chama wuntumi awie kura asama Camilla Alhassan so eto aso no enti se won be ye bibi ama Ghana fo akoma to wo mo yemu a enye budget a wo be boroboro so ne ye be we wo mo nyi chama wuntumi. You want this to be a one-sided parliament. When people criticize you, you threaten them. A lot of my MPs here have been threatened. You are threatening members of parliament with prosecution. Let me serve a warning to the Attorney General that the Raveni clouds shall no longer be victorious. They shall not long possess the sky. Be careful. 2028, you'll be in opposition. 2028, if you are not careful, Mr. Speaker, if you don't stop now, you will go and meet Wuntumi there, and Wuntumi will be out, and you will go in. So I'm advising you, let us all be measured. Susukuru wa besusu no, enwan wo besusu ama wonde tworo na kan eno na yewura afanya ma kan wodi twa ne nkasa ye ne to we mrasha badwafie ho na oponchecheku efa de to aye yeda so wo mrasha bedwem ho no ana yeda ne ye ho kakra bi de afa ho we eye nsem bi a Honorable Alexander afanya ma kan edom kuma wo mrasha bedwem wo ye omoba no dani wodi tu dwa kire mu sei ye nyina ye nim se be ye mfie aduonu num 25 years ago enna criminal libel law na wo ho na se bia wo kasa kura no a ye betimi afa wache wo ne centroni pi kura wuti radio so kasa ho ase ya tabiru ni apamo ne ye de wo ne ye de wakwa akotumu a kwaku ba akomo so wo kwa abakosem wo nyina ebi ekeka wo mo eti enam so ama omampanyini ehwe eye ho adwuma ema yeyi eno efiri ho a ye repeali ye se de be ya enkoba se amonyoni bia emfa so ntietia centrofo efa hodie so nanso omo gya baabi eye section 207 and 208 na no eye criminal and other offences act no omo gya no ho na no na empanifu ewo media foundation for West Africa say na na do abreso omo kan say saa de moma ye repeal moma ye nyante sa amonyofo befa so e de tietia nkrofo fa hodie so MPP fo antie aso mabubu nu egu omo so mama anka ho asem bia e na omatena ho na NDC fo aba na NDC fo atam saa section 207 any 208 na wo criminal and of other offences act no and wo magina so and na wo mudi nkrofo tum wo mugina so nkrofo say free speech obi kasa yes ya chew ya de watum wakasa tia mampanyini ya de watum and na minority caucusfo yi ebe kan say ai moma yen repeal section 207 208 na media foundation for West Africa sin nya chomfo edom kuma fo mu ye nya chom na his excellency na do danko akufo ado abreso ye kasa I can say saa de na ehye ho no say politician bi ba no opese o take advantage obe take advantage etimo manka yenyi mfiri ho say bia wontimi nka say free speech no obi kira na agina na so obi kana asem o de na kwakotum ye kan say NPP fo ante mo ante anka ho asem na ene say ye yusu mra na say ye di nkrofo bi tumu a afeni mo ani abre ho nti Honorable Alexander afanyoma ken e nya chom ene o de kan san asem no na sansemi and the Media Foundation for West Africa wamu programs manager kwaku krobia santese eyampa saade no esese repeal esese system na emom so obi be champion
so obi be ye ho adwuma na obi atimi etu ho anamo a enye minority for enye MPP for eye ma civil society organization fufuro bi onye hu dede na wonka ho asem fisi ye nyina ye nim se sa criminal libel law na 25 years ago ye repeal ye no ye ja section 207 any 208 ni wo ho se politician bi ba na sa monyoni bi ba party bi ba obetimi agina no so akase obi free speech no me kama hye me kama no atum afede wo kye wadwene kra na woyem hyehyew enu bi na ekoso no eti se yanhye ye na yansesem a ene ye be ha dwere pa na mum enye MPP for na be ka ho asem. So in principle this is a good call. The people who are in minority currently making that call were in power when we were making all these calls. Media Foundation for West Africa, GJA, Print Pack, GCRN, a lot of other stakeholder organizations. We held even press conferences to make this call when they were in power. They didn't listen to us. Today they have come to the table to realize that this is actually a good call. And so it makes it look a bit hypocritical. But really, that notwithstanding, I think that if the government wants to pay attention or listen to it, it is something that you should take into consideration. Ochem say aban no won fa na sem hia we ye kwaku krobia asante a wo ye programs manager Edema Media Foundation for West Africa ochem say esase yesesem enti sa e bedroom rebi no aban be kanka fo kasabo ahye wo mu eyem. Yeah, to apem to breakfast ye bonus was SOMPA 106.5 FM across so na enkrate ye da manimu yi efri Ashanti Regional Police Command no Yera Godwin Ahianyo, Superintendent of Police, awaye enkita hodie bofotene ema Police Command na nensasha sie emunsem eyetiawa womo echemu say His Royal Majesty otumfo say tutu awotoso mienu asante wura abo Inspector General of Police IGP abaso ye pa Yera Christian Tete Yohono enafe Ashanti Regional Police Command no say womatimi ahya toto niam bo adwuma ma enne Oko asante mantemu akoro no ni nipa bonefosem ne sa ne manema ni nyina no eso atia ba fom kra wode nsem we nyina etudwa wa bra empenifo wodo eda prosi adwumakuo no mu a Commissioner of Police COP Arthur Osei Akoto wono ena edi special operation team no animu ene Director General ema wo mu kopie mu team no Superintendent Augustine Dawson Amoa na wono so ka ho bi ene na bedi akire mienu ene penifo ahodo bi e ka mo ho free police service no mu no wo mo ko menhia hemfie ekosra wotumfo enti sanhyiamudie no ase ena Asante wura edisa abasobodie yi ekoma IGP wo se emre bi a echemu na nka oba Asante mantemu a geto dodo no na nka wo ho tenka ho no ne wo mo keke kam ene ekoro no idie na wo mo ye bi pa enso enne police fu adwuma so na wo mo yenti ama krono ne sa nipa bonefosem no abrase se adwadifo pia homache anadwo a na yehwem obi bag ne age obi sika na ye de nkrante ne ye de sisi nipa ne so ne ade no kwasam se wo mo obo adwuma wa Ashanti region horomo pa wo ho aye se wo makoye soup wo baabi wo ho aye se operation bi akoso wo baabi ne achesa nkrofo wo mo ye nuro bone ho adwuma ne ade no enam police service for wo madwuma a wo mo yenti sa ne manema ne nyina no eso atia ba fom a wontai enti ne pi se de emre bi atwam na nkete no na wo se sa abasobodi a wo de mo mo no nkire sese be wo mo nkote na wo mo nkoso a enkura wo mo die mu se police service no service with integrity se de bia ye ka no wo mo emma pepere yo no enya adwuma wo mo die no so wo mo nkura mu bribe gye enne ma bi etete sa na de enya de se ebeboa no wo kasa ekwa anim no wo se emwa biara ataye no nso wo mo ebetime dia so police service na se na adwuma wo mo ye no wo mbekoso aye na mfaso abaso no eno nso wasere se wo mbekoso aye de aboa se de be ya wo mo dwumadie no mfaso pi ebetime abaso so mpadum ye no kase ya wiade no eno an de yeguso be ma wo a twa semfnama namba bia na abusa ye kɔ na fe asoye no na hwɛ mpata nsomunam yen ho nsam so afa woda no e ma me Emilia Arthur na ne nsam ni se enya duru July bosumi mu pa de na ya wo kai enya duru July bosumi mu ne enya pai mu ne ye keka kɔ na wie ho pɛ na wakai se wiase nyina titru ne Ghana wie mu se sai bra ne yenka bi nhye mu ana ya adwene kura ni so ye no mu se obese June July nso ne na na ya ba beto se na ewie mu asesa mpa na odupon atutu sa bra na Ghana mampani a wote agwa so fere ne kwaja fentemfe o mu ne so no His Excellency John Evans Atafi Females ba mo wodi ne nsa to no so
ya na Ghana fo nka bi nhye mu enti enya duru sa July boso me no mu a wo mo hyeda e kai da no e hye ho fa na we nso a wo mo kan kura no mfinsha mako du na ni nti wo mo e bo ho dwa di ho nkomo kasa ho pa ne papa na ni so ade hu na wo pese obeye ebi na ma me ko boso se wo hwe pa anka wo ye College of Fisheries so eno kura no ha mu nchemu be se duoso de wono mawie na nso aka nsensemu na wa hye bo se free 2011 na papa ne sha se besi sabre ekonkon ho na nso wono mbewe awie se de be ne betimi asom ade hye wo mpotem ho na ebi no nso benya ntete a wo mo de be kire kwan be fa so yenso munam no ensada. Strengthening the capacity of the ministry and its agencies. We have advanced institutional reforms, including strengthening staff capacity, improving operational systems, and supporting the development of professional expertise within the sector. The Ghana Fisheries College at Anumabu is a major part of this vision. Having inherited the project that commenced under Professor Mills, we are now approximately 70% complete, representing a long-term investment in the future of Ghana's fisheries sector. Cabinet has approved its governance structure and curriculum, paving the way for it to become Ghana's premier center for fisheries education, research, innovation, and professional training. When completed, the college will produce the next generation of fisheries managers, scientists, extension officers, and entrepreneurs who will lead a modern, technology-driven fisheries and aquaculture sector. Wow, Anamabu College of Fisheries no, adwuma eba be ye bia, enti ho mo nche mo aduoso ya da so a won sensemu no, ena ma meche se wo meto aso awie na atimi asom Ghana ade hye nyina da. Meka wo se SOMPA kasebo na wutie fi SOMPA 106.5 FM akra na yenu dansoma na de hye kasa se de SOMPA kasebo ya fatu ye ho se mpotemu bi a empumtuo ato ape na moma ya so tie bebo ho dawro ye beka na mpanifo nso ahuno na omo nso ye ho adwuma na atimi aboa ma nema nyina akoyie na dansoma amfo se dansoma sea defense project no wo mo be sempanifo se e delay dodo e che dodo wo mo nye na mo nye ntentem abasa hadu nso mekatente na yenwie timpanifo mo da no wo mo pe speedy execution eti wo mo sore no mo ye ntentem e baboa ama wo mo bambo ho nsem atimi agina wa de hye ne si adwuma na ekoso no na no wo mo hu se asa enkose de wo mu sipa na kura e che dodo na project no so wo mo ye betimi aboa ma bi ensu yiri ni ade ene bambo ho nsem so atimi agina nti wo mo ehye wo mo nsa no wo mani abrese wo mo ka wo mo so ama ma ye ntentem. The project has helped us very, very much because if not, the sea defense, like the sea have even come to the town because nowadays the way the sea is, it will be very, very difficult for us. So far, choosing some of you, choosing of you, we show about coffee, catty, I just get a griffy, Rawabi, beach here. She wanna get the beaches, a guy show cool, if I fit you be, no, but not continue, the channel care. When I come to fake about Chimwana, I remember more than what. Dansoma na de hye ne kasa ye de fa dansoma sea defense project no a wo mo hye ne mu sempanifo be ye ntentem na sem yi ema Ablekuma West Municipal Chief Executive Honorable George Papo Alote wono so kasa na wo chim so wo gidie se emfie mienu ene fa da ye nimu yi wo mo be hye na ne yesese wo mo ye bia wo ma ye nti contractor no wo guso dendenden. So far, we are supposed to have about 7 grounds, and from look of things, the contractors have done well. So far, they've almost finished. They've done about 95% of the grounds. What is left with the back of the grounds? They left those ones because they need space for the trucks to come in. So they have to go back to the ground one and to cover the back of the grounds to hit the cliff. The purpose of this also is to reduce the tidal waves so that we can accumulate enough sand to reclaim the land. We are told we are left about 2.5 years to have this place finished. The community should also support so that at least they will stop winning the sand as we claim the land. Going forward, some of the structures here need to be pulled down to create access. Before you realize that Dansoman Beach is one of the cleanest beaches in Greater Accra, we are sure to bring in some investors also to plant this coconut tree to also help in claiming the land. Ablekuma West Municipal Chief Executive Officer Honorable George Papo Alote one kasa ya SOMPA kasebo edi asomo ewie wo ensem foforo mu na nche pi na afimpinu ne aduru nunum
Auditor General annual report bi ebaye ya womu echiremu ese gold board atena ye honoma wura sami jemfi eda no niema hudu bi wo honoma enhye dan koye kankumankuma bi a womu ebobo ewo atena ye honom na ebaye no gold board for ebechiremu ese womu etoto niema sede ebeya wombetimi aso sa wo ha kakra na womu nya ye no ano na efiri sa bre no otim so wura sami jemfi na pamfo womu aye adwuma ni bia ene na no kra de ne no womu ne nanam ha ama sika no kra womu nya ma na boro a ye di bi humanitarian services se bia baabi na atena ye bia to apie bia womu ho kire womu na no Ghana waterfall se no womu aboa womu akwakoso womu asene sika womu betimi ede ye treatment plant ahodo bi na womu nso asebe potem ahodo nso hu akwakwa ye den de amomo no womu de aso womu asene obehwe no womu nam ha no womu akodonate sika we de boa ne nyina eye empontudwuma good board for womu eye eno ene beto odwase dom kuma no ba no de ne yewura Alexander Fenyoma Kensehwe na mo good board for mo ayira kwan wo hu adwuma ye de ma mo se mo be ye nka se mo nkonkoye humanitarian services wo krum ha se sika no wo mo pa wo mo nkonkoye auditing pa e wo ho no behu se good board for e kase etwum eno owura se me jemfini na pamfo so wo ka ya koka se wo susu se wo mo siphon ni sika ni bi yes sese wo mo de ye o man na dwuma no e kwa kogu obi botom ye no se no company fo be ye mu hwehwemu anko be hu sasem a minority ne ka no ya na anke ye no kore enso wo kan ya no wasu e ba ye e ya na aba mu nkrofo ka se wo uti opposition na sebe ade bia wo be kan be ya aban na oteso na amana ye on popular no eno no wo mo ye nti asam no kure bi wo mu kura ye hwehwemu nkohunu ni abatu egusan opposition for de saa no wo mo ye na e ba ye no ne good board for ba be yi ano so ye Yewura Fenyoma Kensehwe na sam kura de ye mfa nya asem wo Ghana ha mo obi antie no kura sansa asem a wo kan yi wo ne nyina so obi ne ye kase won fa nkrata ma e kire se good board for wo mo boka twum na ye siphon ni sika ni bi nsu kogu ba bia enya de obenya danse e ba kokora e de abake saa ne nsem no a wo kan nti won besre se good board for wo mo ye adwuma good purchases no wo mo ye wo mo to wo mo dandan ni emfaso no so de e ba se bibiri kwa enti mo bia enye de Alexander Fenyoma Kensehwe ka no entum nti nkrata yi wo mo ka kire Ghana for say eniema no a aban no ye neoma papa NDC 4 years sasa ye bohu dawuro no minority ne pese kwa bia so wo mo de saa controversies we ne be bata wo se de be ye be kata Ghana fu ani na wo mu hunu de aban no ye no so de enya de se be ye adwuma ne wo kina so eka ho bi enti nkrata yi a wo mo de ba yi wo mo bonsam a minority leader ne eka na gu se nokure bia enimu afi yanko Sremantifi na dwumadie bi akoso Sremantifi e frɛ ne sɛ Northern Business Fair NDF na saa Northern Business Fair na afrɛfrɛ wɔn mo de wɔn mo nsa nwinade afi wɔn mo nso kura adua ade na amfaso bi afiri so aba saafo nyinaa de badwa so de bɛkyerɛ mansan a wɔn bɛba sa adwa ne bi nsɛntwerɛfo kɔ bi sika korabiafo nso ɛkɔyi kɔkɔhwɛ kwan wɔn bɛfa so a wɔn mo de sika wura hɔ amfaso betumi afiri mu aba na no na aban krache wo Sanligu Abdullahi Imorokon na gonse Sanligu fo kane wɔn bɛyɛ ba ko bi wɔn nya amfaso pa afi de ba so no obetumi aka ne prince nipa be sa duoso num ya wo mo firi Sanligu nyina nya so mfaso wo mo tofugu saa pai de frɛ ne sɛ nkito wo no mo to bi sin nyina ne de wo mo ayo de pi enti obekɔ so aka sɛ obia wo wansa homa no ho no wo mo no ho so no wo mfa ne ho nyim na ye mfaso kɛse. We're going to use this opportunity to assure you, as a team of MMGCs, the Northern Region, I will extend the invitation to all the team MMGCs and then encourage them to also pass by Saturday and Sunday and see what is happening within the metropolis, so that together we can also extend it to some of them, their various districts. Ora Abdullahi Imolo Gong, one on a Sanligu Abankrachi Penny. Northern Business Fair no mfaso a Sanligu fo nyae na ama obosa dawuri. Mayenwa the New Patriotic Party amanyo kono mo krabate wo Asen South abatom peso West Central Region anase mfimfi mantem na yenim se Asen Fosu High Court tena setena no se party no na nko mo ba beto aba de yi wo mpanifuo wo de tabona to so
wɔn to enye yie na sɛ the injunction ato so a enye yie eti July 11 2026 no Asin South constituency was Central Region MPP amanyɔkuo no deɛ na constituencies ahodoɔ to bantema ne mpɔtam ahodoɔ nyinaa no wɔn ntimi anto wɔn deɛ na ɛno na court no de enadu ɛto soɔ na wɔhyɛ ɛsɛ ne ɛsɛ sɛ wɔn hwɛ no wɔn nkɔyɛ na saa internal disagreement ne menteme ho ase a ɛkɔ so wɔ Asin South no wɔn de ato baabi ɛsɛ sɛ yɛde to na ɛmfranto na saa nsɛm yi ɛna Nyankomase Ahinkuro electoral area NPP election officer David Kwabena Mafo wɔde ato SOMPA kaseɛbɔ anim sɛ wɔn no de ɛyɛ wɔn nwanwa koraa ne sɛ party no wɔn constitution wɔn de yɛ adwuma petition no aha wɔn papaapa na wɔbɔ obi sobo a first national vice chairman Owura Smith Dankwa ɛta afa ne bute wɔn wɔbɛbɔ ne sobo wɔn na de saa confusion aba ɛwɔ Asin South MPP hɔ fi sɛ ne parochial interest ne pɛsɛ me nkomunya nti ɛna otu saa na mo no na wɔde adesɛde ato national executive committee no anim steering committee ɛna general secretary no sɛ wɔn nsɔre waka fi sɛ ne yɛkɔ so wɔ Asin South no wɔn amfa wɔn nan yɛn si fam nneɛma bɛgye nsɛmu ɛne sɛ constituencies ahodoɔ nyinaa ɛto abayi wɔn mpanifo a wɔn de wɔn antimi anyi bie no na sɛ na nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu a ɛkɔ soɔ no Owura David Kwabena Mafo ɛka ne nsɛm Because Asuman and Madam Awo Achima and then make it. That's when they party. That's when they win the party. Now, and that is a very again. That's only but then they say I'm the one who I have responsibility as a committee. I'm the one who office. I'm not going to say that. I'm the one who office. We have a system and I will not go to the I guess you said that Etie for mum fanchaye na Owura David Kwabena Mafo ne no na enhyeda emmayie papa na mom de okan nyina me bone tofa ne wo kan sempanifo mra Asin South ho na wo mfa wo nan ensi fom se de be ye bebo ofise ne yekoso party mu no enya nika delegates anu wo nso wo ho no wo nso wo he wo manimu a ayebusan che so wo wura ho ase eti Asin South entimi anto aba ofise obi de asem ya kokko to atwe asan sei ema wo nso de sei eto yanim let there be a baby or say free JFK. It's only people probably any propaganda here. And can you let there be a baby or say free. We a delegates nibi ena womo Asin South one kasa yen centroni Eric Annan Central Regional Correspondent SOMPA TV SOMPA FM ena yete nenkano na yenko NDC branch executives a womo wo awutu senya East constituency womo akoto constituency office ne mu edi keys no ekọ ne nyina ne se NDC national secretary Owura Fifi Kwete wa suspend constituency no Owura Steven Ofosu Ejaria wono eye dwomtrani ewo ho na womo kire mu se confusion na aba awutu senya East honom eye kasoa ene ne mpotem ho no nyina no efa saa suspension na yede ama constituency secretary ene ne chairman no efa niema hudo bi a womo da na di a enkoyie ewa amanyukuo no nti branch executives na bufuo ena womo de akwakoto party office no emu na protesters no womo ne yamane boni kwaku adema edi nkomo se kopem se womo chairman na ebeba ne de enya de asomdwe ebi beba empotem ho executives ne nsem ne bi eni and our branch executives, your name Wushi, one executives, Omunim Wushi, or no Casa Chama, and Nimushi, or Tiwana, I won't say, Kratanaba, say, you're suspended for 5 months. And a 5 months, also, and Yoshi, because I have some Naba, I never knew Marty, a Fabaco, I was a moon free, Namusanti, a Fabaco, and was some Namuntinas, Namunfa, I drinking, and what drinking, what I said, but party no NDC, our Kaswa, and we here, and I young who are hanging out, they are branch executives and I say and I say no so ajari and ama yakuma to yem I have and yes nka NDC our kaswa nka national multinational there because MP na yanyani ni nkofo no enya de omo hwe and recently as oba hu news ama wa fa omo no omo ya amro others no mo di echi in there ya chi om ana aba news our 3 news new kasa printing if ya bre the party na power the MP aba the president aba ma omo over 5,000 vote difference. I'm an MP within your seats. President Su, Yama over 50,000 votes. When I within your seats. International, any region. Enti executives bi a wa manyokuo NDC mu ewa wutu senya East constituency ho ena yete wo monkan no achi Kaswa Zongo ward organizer Awudu Mohammed wono so ede ne de eto aso
Mass of person or yan jintum, Jayan jintum say Akaya just 2 months back, near Quack to Yaba, and to a man of 5 months suspected that means on to Abanibi, and see young delegate for any chairman, any constituency executives, yes, young jintum. Regional chairman, oh, you know, no every Kaswasimu, because I didn't know if she said baby or baby and baby I ain't in Kaswan Kwan or duty, until you say, or higher. To me and for boy and for Tirela in the Shabu. Sunchen will be power person mediano. That's why a Sunchen. Omumbe swearing in Bia besides on election Bia. I had swearing in our constituency have also say better say national any region about out with evidences of the anti almost suspended chairman. Enti party money be ewa wutu senya East constituency ena yete wo mkenya mani boni kwaku adema ena di wei ebae afi yankwa bono na poe fama henkro no yetachiman emu anso na nkransa wo no na busua post sadoma ewo ho a bono East Regional Police Command no Yera Abdul Wadano Shaibu Sadiq wasaya kanedin ho na DCOP friends entrofo SOMPA entrofo kwai din of entrofo wo munyina hyiai na wo mo se krono bi akoso ewo porto gawompe kwan no so na saa krono no masterminded na sade posi pani no kyerɛkyerɛ mu no wo ma yeche wo mo nipa nsia Abdul Sadat Ali wadim finhye adunu na 24 troto na Samed Isaka wadim finhye adunu na 24 asa wo ma hyeda Faisa Salifu wadim finhye adunu nsia on na anyini wom ana afe Azigri Avoka wadim finhye adunu num na awuni Steven finhye adunu 20 years na anu ya no wowrem wono nso eka ho na de operation nankasa wokutama yefra no opire Abdul Rahman wono nso ya so ne panchi na ya kase aboabeka no ofiri wontuma mu no wo mo nipa wo mo ne ye adwuma na wo mo asada akwakote ho de akira akromfo ne se madwuma wura de wo ska ya biribia wo de sei ne soma driver man de konti a yenkotwa na ne yenkoje enti wo mo nya adaje dwene ho a na dana wo mo kono mo ka se ye enti wo mo ntimi ewia no wo mo amana nso ho na wo mo san ye obiewu enti wo mo se bra wo mo kona na Toyota Vox bi be tware wo mo ase accident na ekoso na mo gyina sa what is that said adanfo edu babia no wo mo di wo mo ho atemi wo mo hu ye ne se bi no masisi apiepie fasika na bra make us say 300,000 Ghana cedis wono mo gye de koi na nso nhira nka nyame ade a kye ye no wo ye se wo mo kwa kuhye babia kye na posifo a kye won na DCOP Shaibu Sadiq osei wonya adaje bobo saa nsemi so obeka se no wo gina ho na ade tie bi Musme umu ida to so dum mu brante bi abopo se ombeji abrati be freno ya haya salifu sika firi ni nsem sa ya salifu oto anentwi ewo rupi na oto ka man the driver din di Sadat Ali asa Sadat Ali ena o ma brante enum kan ho e ma mo ti ase se bribia oni ni di fiura no ko rupi aya no kitesika bebre nti o mo nya no mu yesika no mfiri ni nsem na o mo nko chendi enti e on the 12 no e mo di na titri office a besi ka umpe nyagopo nchadie umuka sai koim nti adwe pona ne kita omo no ntimi amfanye adwuma nti omo sambo umtum sa atupon bium esante te abrante ni driver every office so bedu ka umpe habium anadwumbe no 25 hon omo ntimi e de kai kita omo a boxy Toyota private car e de tware omo na amrate e wo mu no sisi ye na omo call karo no kwaje abrante sika 300,000 every ni sem no mutum room the police nyantie ama patrol team e de kai du enti patrol team duru ho na wo munya ebi pa achi so ye no e wa na obeche se we o kan Vox no onie ona ejina ona edi tware ye ma nkrofo no ba be hye na ne ye so wo mo nso pa achi na DCOP Sadiq osei wo wie ne nsem kura no de osan de kan ho ni se sai wo mo kono na ye watape so nkra tu no bia enti awofo aya nkra na me petro no wato ama wo mo ne won se wo mo di agoro de enso abonefo timi fa de di bone
saa nipa yi a mmeranteɛ wohwɛ a deɛ wɔnyi no mu koraa anya mfie aduonu nsia na sɛbesɛbe yɛmpɛ bra papa mmɔ wɔn na yɛ sɛ yɛde ɛtu anaasɛ yɛbɛfa akɔti kwan na yɛagye amanfoɔ adwapadeɛ afiri wɔn nsɛm saa nipa wei nom ɔmo mfata sɛ ɛno ɔmbɛtena kurom yɛde bukɔɔdo bɛbɔ wɔn na yɛde wɔn akɔgyina asɛmdibea na mmara no ɛne wɔn adi nti saa berɛ a ɛne wɔka sɛ deɛ nipa nsia no ɔmo yɛkɔ sɔde a yɛwie nhwehwɛ mu a yɛde wɔn bɛgyina asɛmdibea na mtiɛ no yɛnya ne sɛ wɔn de toy pistol ɛna ɛkɔɛ saa adwuma no na menu egyina ha yi sɛ obi de pistol whether it is toy or not ɛbɛgyina wo so anadwom na wonim sɛ toy a ebi a ɔgyina obiara wɔde bɛma nipa no nti yɛn nyinaa ghanafoɔ mfa yɛ su ehunu yɛduburo nya na yɛtota toy pistol yɛma yɛn mba esua tutu fie ne ade nipa bi nso nya saa de na wɔn tumi didi bɔne ebi na esi ti yɛpɛ sɛ ma ghanafoɔ ɛte sɛ polisifoɔ yɛ akra do obiara ɔbɛ sɛ ɔde ɔhaw ɔma amanfoɔ a wɔyɛ wɔn dwuma papa ɛbɛkɔ aba na wɔn nyɛ wɔn bibi edi no na wɔn pɛ sɛ wɔn de ɔhaw ɛbrɛ amanfoɔ no yɛso yɛn ntura se. Nti akwadaa a wɔsɛ wɔn ma ne maame nna no sɛ tie bi ɔno nso nna bɛntoa mpa ne toa na akakaduro yɛbɛwe de ahyɛ ɔto sɛsi a wei ɛyɛ bono apoɛ ɛfam posi pani a otua wɔn ma no DCOP era Shaibu Abaka Sade Kɔsɛi ɛna ɛbɔ amane a sompa tɛkyima yɛfɛ bi ɛde to ayɛ meka wo sɛ sompa kase bɔ na wotie fi sompa 106.5 FM Accra endpoint homeopathic clinic Dr. Dubuatin to Safra Sebra na wɔmfa ayaresa papa ɛma wo komase ɛyɛ kronoma boahia ɛna sɛ wowɔ nkran ha nso a spinters kwan so baabi ɛfɛ ne chef signboard no ɛna tema community 22 stroke yareɛ yɛbɛfa homeopathy so ne yɛde ende ne koraa awo na wo pa yɛbɛfa homeopathy so ne yɛde asi ne kwan koraa premature ejaculation prostate enlargement liver issues anaasɛ bia kidney physiotherapy massage ne nyinaa wɔ mo yɛ ɛwɔ endpoint homeopathy clinic 80 Dr. Dubuatin se friend was 0244 867068 0244 867068 and 027423 4321 027 4321 perfect baby diapers obatampa wo de ball bar wo to ho nsansa bi na begu akwada ne to ho rashes bebre ebe free ho akwada bi ho diaper na wo de bebo no odwonso ana agye ne ho na ama oba ne ho ayenyan akwada bi nso wo ho a wo de bono a wo gya ne nan na apepia fa ho ha dwene ade enchi awia na ewo mu nkrofo be call lunch etifa perfect baby diapers bo akwada no na wanya hotoso gentle care perfect comfort design to keep your baby dry all night long. Perfect baby diapers be ewo shopping malls ahodo wonya frɛ 053 1099 889 na wodem 053 1099 889 na enwa no Ghana Investment Promotion Center CM Fanto anim say wɔn de 2026 Regional Investment Roadshow no aba na nyame ya adoma bono forum no ebeba so Tuesday July 28 ewo Uzbek Hotel ewo Sunyana nti wo Sunyana ne mpɔtam a bra akonya bia base wobehu kwan ebefa so wadwuma na wo dada no wobetimi atrem wobetimi invest wodwuma no benyini anase wodwuma no benyina konkan etimu a business owners businessmen businesswomen mun take advantage Ghana Investment Promotion Center give pick for dwumadie na se wo Sunyana ne mpɔtam a na wakɔ July 28 wo mu hia ewo Uzbek Hotel anopa no nkono ekosi awia prem to bre eno achi ne Buno East Forum no nso eye ya wada eye 30th July eno nso Akina Hotel ahafo forum no nso eye fiada 31st July ewo Zeni Oasis Hotel eno nso ewo Goso eno nso ya anopa no nkono ekosi awia prem to bre 80 driving local investment ye hwena ya nkase ye de ya adwuma sa wonti bibia se no afre 0544 332086 0544 332086 Hajia special local food see awie de na papa no wanya kwatenten wo hwehwe na na kira kwan enya yera kwan kra obia enim se hacho kwan so atomic ehwa na wo behu no eti hacho atomic road no so a wo frɛ ya delivery guy no de mutu ne beba wo de banku ne beba wo de tilapia ne beka ho wo de tozafi ne bewo no wo de wache ne beka ho wo de jollof na aduane bi a wo papreprensa weekends ya ye wurami wo pese ne wo tena ba bi awarefo ma ye adwuma bre enem nkotena hajia special local foods eye 024 63 59921 024 63 59921 Hajia local foods
Hajia special local food eduane papa fie kasa natural mineral water na make am forma wo say ebi na weekendi ayiye bi wo ho weekendi party bi wo ho enipa bebre sachet water nso no kura won nom no se wan nom nsu pa won hwa na de yare ene abenedi ababa beto so enti Kasaloma Ventures for omo taifa heya wo mo se frani emfa nso ni bi mrew eye 020 6469430 eye 020 6469430 ensuo no kasa natural mineral water no se wo pe bottled water ebi wo ho wo pe sachet bi wo ho wo pe dispensers e de su office e de sompa akra ha dispensers ni bi sisi wo ha de a ene national so se wo be frɛ 020 6469430 Taifa Bok Hospital echi ho ne wo kasa natural mineral water so refreshing make am say sompa kase bo na wutie fe sompa 106.5 FM Accra ye home so ye ba ye de dia kanyina ebeto so In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwampo. Onyankopon di fa wasra no eweye brim. Enam ne nsaso ama Onyankopon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us SOMPA First Service. Our home enye TV program keke. Eye bra osro ne asasi hia. Eye bro Onyankopon kasa chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. SOMPA First Service entwa wo hu hoda. Eye dwada kusi efiada anopa. Anopa no num kusi anopa no nsie. Fa woda ni na share radensa. Na erade beye. Kwa Jesu why no Mr. Bremwa ayamio na adana kodani susa yam se kom na dinu eni se wasu Mr. fa na mame akoda na dadu so musa no hwe ni court ni mu krafo wo de mame nyini diaper no diaper no kra de masisa me hu ne amenyempo aya diaper na she diaper fufura abadwa so eye perfect baby diaper make an asemi a chinsu ankasa emu ya moto na ade bo akoda na ensanse bia enwuno perfect baby diaper make ye ne Ghana heye na ebua Ghana nkwada nso ankasa onokwa na wokwa me ko perfect baby diaper si bia to sisia na akoda na Fred 0531 099 889 and 0303 957 965 FDA aji edwade nkrato yi atum. TV Emma Akatuapa enokre Emma Akatuapa pampa abusua ye wiensem ni nyina na amanono no abibrem ha ya ne yewura ewo yapamfo alatafo wo maboboa no arehosem asi wo ne se na no wo mobo bena papa akuyafo a wono mo wo Sauna district ho se wo mo binunkura wo afuo mu ye adwuma na ebi mo nso de ndoba ekura afiri afuom di badwa so wo mbere se ebite moto so a wo bese wodandan ho asese ne ho abɔ ne ho mumruntum pa tuo kutakuta ne sensen no na wodi moto no besini twa mu no mza hefo na eba hai ada asrafo no ese wo mo ba bekire mpampim wo ha na sai na ya adonyefo no bia afa wi a wo sane tuo tititititi wo mo kum nipa be se dunu nan a wo yakuyafo a wo mo ye wo mo adwuma mo nka bi nhye wo mo nyina tinana mo wonse do na de wonya adaje a no wo bobɔ so kura bra ensantrofo na so mpansa ntrofo wo hwie wo mo edi nkomo no be chese sesei no ama kidnapping kura ekoso wo ho abonsa ya che wona ntwe anasa wunwan ponche nyina na ya kan ye ode a fasika bra na beje ni ya chichi nipa kura esa de ka ho na saafo ye ba na wo mo kutakuta atu ni wo mo doso nanso wo mo timi nante ya be kwansine aduonu mu a wo mo nhia posini kampese wo mo hia soja wo mo nhia bia empo
wo mo bo amane no abambofo na ntumi ama ho kwapinsa nkrofo no ye de ombe ye wie ya eja wo mo san firi ho kyeche bi no mu a wo mo eje ho sika nanso Bello Aliyu na ebo amane a wo mo abonsa nkrofo amane de omne nsese tebia wo bia nka kura asompa be kama mpanimfo ani aba ho na wo mo se na military base no ombe di bi beba be base ho so ombe ba beto beria na watena ho abo adehye no ho ban a entesa sesei hoboa ana abo adehye a wonom wo saa empotemo titru ne Talata Mafara local was Zamfara state. Kasebono esi ensama edisum wawie de makotene bi ene se Ghana Bansi Accra Kumasi Expressway no wo mo hye na ententem kra ebekoyi ama wo tu kwan efri nkran Kumasi na afri Kumasi bankran a don hwere ne mienu ene beti ede afri so Asante hini otumfo se tutu a woto so mienu wa bo Ghana Police Service AGP a wodano abaso na fei Ashanti Regional Police Command ne se womatimi aboa ama eniema hodo ye nipa bone for sem krono ne niema bi etete sa wa Ashanti region no eyade se etuo etwa Yewra to ba forcing e de atoso se adahoroma de ye kan nyina no eye media review budget na mom akuyafo wo mo abamoba 551 million de friend say Farmer Service Center omo de so asene Saranso ene yede somo se Asante hene otumfo se tutu a woto so mienu wa Ghana Police Service IGP a wodano abaso afei Ashanti Regional Police Command na se wo matimi aboa toto ne mama bombo ho asem ewo Asante mantam no agine yi Media Foundation for West Africa edia tudwa se ensam fata se NPP fo ebeka se yen repeal section 207 ni 208 na ye Criminal and Other Offences Act ni fi se MPP abresu ye kan no wo anti komutie na nkomu ye ya kanye ne se ne enkrofo kasa na ye chi wo matumi ene eno a wo antie ne kan ho bi na achi wo mo na abu abo ma chema wuntumi akwakodim ne so afanya ma kan se wonde hu ne se ya amanyo se mo ncheche nti wo munyi safo ni mpie Chief Executive Awada Gold Board ano de abetu jase ensemu a domkuma no ba no deni Yera Alexander Fenyomakin ekeka eka bi a wo mabo ho eni sika bi e fa nkrofo bi nsase no no kure bi a enim NPP amonyo kunuma de hye wo Asen South wo maka bom e de adesrede atompanifo anim se enjanshin na court de ato wo mabato so no empanifo mrem ne yenyi taburo ni mfiri ho no matimi etu na mo ato abayi bona prayer fam driver ni bia wone ne ka wura bibia wo mo bo anan tu kwan kona ni fie wura kuteska wakoba akromfo amane ama wo mo akwa kohia won age me ka sei wono nso ka ho bi ya so wo mpachi e wo bono na prayer fam kasebono wasi efri SOMPA 106.5 FM Accra no efa ye headquarters e wo Kumasi e SOMPA 93.1 FM Adamfopa Radio e wo Paris France Doma FM Doma Hinkro e 100.7 Enkranza SOMPA mensa wonom 90.7 Tachiman SOMPA 106.1 FM Sunyana SOMPA 98.9 Takwa SOMPA e 101.1 FM Kingdom e Mankasim 106.1 Kanesh Urban Radio e wo Kaneshi Market Decoder so Babia Radio wono ye SOMPA FM your Facebook page no e SOMPA 106.5 FM Accra YouTube nso ye SOMPA FM live your website e www.sompaonline.com endpoint homeopathic clinic Dr. Duboatin Sebra na won san yare wo friend was 0244867068 and with them perfect baby diapers oba tampa wo de ball bar na chese eno ano no eno achi bono forum no e ba so gepeke for etu wa adwuma bia na won so wo de ho ahyemu bi na aboa hajia special local foods de ne papa no wanya kwatenten e na kasa na tramenu awota nso e ya abodu nsu ye ne de kase boyi esom wawie e ye me die nyame ehira no AKOSUA ago aboaje obetimi nso afrem AKOSUA nhira me adult children ADWOA ASARE enafi triple A mine ejapia APAM DADAA yen sorry sui SOMPA Accra Abna Ruthie the best afternoon social entertainment show no ayefre no SOMPA Delight oba betna se na wodi aba na Kumasi ye headquarters no na ya sewa ede SOMPA nkomo promise no ene wono nso de beto so na SOMPA sunyane enkranza tachiman ene takwa na wo nso ede de aka nyina ato so yede mo nyina se amamumo ene tie